akura na katwa ni tie makata atia ma hunu se sabe mpredu ya se ahoma tenten ena sabe ati kokko bini no kwasempa no aka ne panyimfo se etire ohu ekotije nya de ehye ne che na se ye friend se aketechua se woni animonyam nti no so de a da bia wo sha ba se oh dj ekwantimfia fritua anko wa henhan na ye nsa kokromutie ho nso emfa mopo na po aye di kokromutie abode wo ye de nsate asane na ye se akwada ho ye wo no obehunu nyame a obi anu a wo kira akwada nyame dj krasem na obekan akora odi abodwode akora so makro ne di abodwode medi matena dufochie so medi bofre na ma no afọ meto afọ manimonyam ene de ehene na dj se kotoko otu kwan na sa pese de ne baage a we nya paadi o mu ye nuafo na dufochie so da nsuo mu te se de edane da nkyam wenye yie anansi kokroko ne bantakuma so otu obumfu mpaadi osonson beto nsakira mu se echawa anansi kokroko so onim ne da bebia enso ntakuma kro na bumfu mpaadi osonson befi efom se kinko ne e ma ne mop afo anansi se ne bapanyina ni ntakuma hey dwumadi ye betrasia tetedwom a yebo ho abakosema nansesem a chese ye beka no ha dwomtofo bi a yetwam wonom ho nsem a ye beka na ama dwumadi agentere ha ewo baabi a na enem wo mabantie bi ewo menchen me frɛ na kokora brantie waba aba biduru ha kan ifidadam na ne hyiaye ayihie ko be mfie ba miensanie ene ena akura etutu ne nan kakra akra waba aba biduru ha mene no ye ba abetwetwe nkomo ye frɛ ne nana se etu ozetu mema akwaba DJ na wo ye de adom ne ahomobro me ho fenchem sa abe ye hia ya che no kwasempa ye hia ya che enya fidi agro enya sem ketu akura ye biansa etwamu pa ye ne bosom ye di kan na hyase ojumadi a udidi kan no me na wo de me hyase no kwasem afena na me hye dwumadi na se wo ho afena na wo hyase ne bosom ye di kan wa afena hyase ni mu na se ne nanan ana se ne nansia mu eni hyiaye ayo ye daba ko am remfi no kwasem dwumadi enso me ba hai dwumadi a ye de ma me wa ha nipa a me di kan so ato me nsa afra no wo sa dwumadi we ya so nso eyo pia na chese odi me no na ekro ne yeba ene ye hwibo mu nyasam ke 20 abusia for sabre de na se etu aba bidu ye bedidi nkomo atwetwe nkomo kasa hodo kasa ne nkyerase be ne nkyerase na afi nso ya to anansesem na abakosem kakra nso ye de abrew enu nti ya be hyase de a na mami mfrase ewo kwabene kwaduo wo se enwoma ben na odi ni wo mu wo kura wo bei be ma yebusa se enwoma ben na odi ni wo mu eto da na si yi wadi a wo bi so ompe wasem a no watana wase san se wo yi wadwene se wo bedi nipa kura achi eto da be ma bi agya wo ba bi nu wo su nu wo fan nipa ka so ompe wasem a wo ye den yese wo ba so do mpo na den no so no wo na no ba so do wa banchi abada akon kura wo bu ni dobro ba wo oba do wa banchi abada akon ho a wo bu ni dobro ba no kwasem enunti ansane be hyase ne na yemfa kwabere kwa edu nwom hyase wo se yi wadi atana wase na wo kura wo bei enwoma ben ena wudi ni wo mu yeja wata wase yeja wata wase awu kwa wo bei enwoma ben na oba do wo anana banchi abada akon kura wo se ya na ebu no dobro ba nya asem ketu akura nti yi wadi atana wase na wo kwa wo bei enwoma ben na wudi ni wo mu na nwom chese eye bo ba kwa ye de kum no ma mienu na ye ka se obi wo ho a enwoma ben na odi no mu na menu mienu yetu obi wo ho a se be mpradu asa wono a wonsom bosom wono a wonsom nyame budisi wonsom bi woni kuku obi asem so a wo kokoto no enti enwoma be pa na wo se nipa no odi ni wo mu enye fedi agro dj aya na nipa fa ne matra kakra na ansa na ye be mia mesha hase a comment o asem we ho no ma memfa wonko mikurom kakra ayo na atamensa mechia no dade so aba ma hene oni ne hema na na fosu arekoa wi a mia me sofo panyina wo ho no eraja miracle prophet ono so mechia no me ma me amamponsa Ghana fo nyina mechia obia asempa na odi aba no nwoma ben na wodin wom nwoma ben akra na onim ze masesa midin on TikTok ayo ze din ye den tu hufo ayo medase ayo akra
ade a emma nipa bi mfa omo ho nto osom bi so de di kan ye emre obenya amasom no na mamre ene afi ne ho nseseye akra wonim se mamenka asem bi mfa mre ho ansa na ya to aso ayo ebire bi opanyi bi tena ase ne ye frɛ no dabi sese enne me do ko akiri pa na kura na opanyi ni dabi sese eti mu no na ekuro ni gubonhwe mu e ka se ekuro bi gubonhwe mu na kyese ekuro ni bepo ase egu amena mu ayo na ekuro na wote so na desfo bebre wom na suban a woda ne die wo kuro mu ho no saa di ni ne de frɛw enti wuduru kuro mu ho a ye wo yade ya ye wo asomdue ye wo sika ye wo anigye ye wo awreho ye wo apomudin ye wo nkeka ho ye wo din bebre wo kuro num suban a wobeda ne din ne de afrɛw akra na panyin dabi sese ni agapade bi a wo honom enti na ne de ne se daache bi ono so mmerebe den ebeba nti dia ne de frɛ ne ye dabi sese akra edidi mu na panyin dabi sese nya agapade baako na ye okasa noma radio ya ye teso ya ye tie ya kasa fidie ya na onya bi ayo enti ne dia na oya na odididi nse osori ya na okwa anigye fi o se anigye ena asampa mate no afidie yi so o se adan yo so oh yesi mampanyin no waye nhyehyeye kama pa de ama oman na anhwe bi beso ye so o so wo de se aduane anti na onam wakan wi a gibidi na yedai ne ko fie dabi sese enti dabi da sese sori a opese otenka ebo bi wa afidie ne so na watimi dia chinchine akona nam akohwehwe ne mfidie nyina so apa aduane adi onya bia no wadi ade sa no abafie dakro dabi sese tena fidie no ho an wote se ye bedahuro se wo mo wa na afo fam nyina nsore mmra konko so kuro bia egubonhwe mu bia mpie mmra konko so na nsu kese ba beto busumi nsi edi anim nsu kese beto wa wanfiri wona ogubonhwe anim ahwe ana nsu aba befa ena dabi sese aja ono de wanya de obegina so ade akopa aduane adi ena okosi kape ho okosi sika osiminia wose yesi yentu o se aden wose yesi nsu kese beto busumi nsi edi anim nti entu firi krom ha yan firi ha se pe a anhwe nsu ba befa no se hwe me misika amanya hwe japade amewo ewo kuro yi mu na minja honom se nsu betonti no menko abra metimi de misika yi montwemonka ama nsu afa mu akọ ena o ma ne di obedi no so kokoko nenso so no mpanyimfo se obi kodwa na oto menyawa meye obrewa onso so nya bia na atode me adame ho so ayeden ama no enti ono so din no se dabi sese nsem bia ya woka no eya na ebem ti sa na tie de a mepe koduo bi ato esi honom na se eba se nsuo betompo ama na befa yekuru ya matenem dabi se chinchini ya okoyade ya ho o se me de jame me yade ya me yakora na me dwena ho tutu me enye nsuo eba beto nsu tobre de se me de mawu ge na mintu de ne se okoanije se chira manije age me ho no bi ni nsuo eba beto okwa ho keka ho se he oba ho nsa me di medwuma de na obeke kan kira me se minya madwuma ho mfiri kuro yi mu nko enam nsuo ebeto nti enya adwuma ena dabi sese bo ho dahuru aba bosom miensa bosom nan bi achi no wagya ho asam ka akora ye wo hono ma na nsuo sha ase ese etoto da obia ni ma ne ho so wa na ato na ate wa na ato na ate sese ato wabodawuro na twam obia wura fi wa na ato na ate ne nsu sekase trinity nsuo yi bete na ade ache nsuo yi bete afa ebehunu se emirika nambo hwia ne soro amena ni mu sane ba kuro ni mu no ye hunu bi da nipa ntimi mpie nkwa afuom obi antimi nya nadwuma obi anya hwe obi amre ne nadaje ase ehwo no so ntimi mpie mfa bibia mfa nsuo nim fi se mirika tenta ene nambo hwia mu ba no ntimi nsia no o fro be pa na etel sign nti obi akadem ene nsuo sha ase se meni kuro no fi se egubonhwe mu akora nsuo meni kuro no ma na nipa hunu se dabi ene yenyan enti ese ye boye ho so se wote fa akon aya wote waade so ti ye besi nsuo ni mu ayede aka ntini mu afro mepa na ko atifield ene omusi nsuo omusi no ma hunu se nsuo na tract kotodwe o ko na na e basre mu ena dabi sese onya ba bia amfa
da bi sese namwa obi he prese obeforo bepo no no obegina konko so akora ne nsuo na gire aduru asenemu ofremfo ti de waso dua masom de waso dan masam de waka dan soraka de wofuru kube aforo ensuo ni njae mirika tentan so na eba kuro ni mu akora edie no mbeye ehwo na omo wa japade wo sika na omo da omo ho so eto su sen esiesie no omo yi pie enti ebehu se anije na dirimika wonde ni su sen ba no ne matim ne yiretim a wo twen se nsuo ne kosoro na no de su sen no so from mepo no ehwo na obeto dabi sesese waka dua bia kuruma wa yiri dua ena dabi sesese tie manije wo se dabi wo se mesraw kai hunu se kodo a wakotoyi me na me bo odahuru na wote nka na ye den okotoye ebe ya fa me ka wabusua yi hu ne fa me twa asuo no ena wo se hwe manije age kura se me ensu kase eto ya se me japade de enso me yire ne me maka me hu na me de o mute konkon no so me ma o meka hu na kina nko na emu ne ye na emu be edu na ese ya na me ye ne den me ntime mfa ho sana hote asem ne ni ayenyan ya mfa da bisa ntumi nko no akadua ntum ensuo ne soso atra afura eba komu ewa no hu se sika eba sika ka hu no se wo de da bia na me ba ofie da huro me bo so kira oboso me miensa fa metena wo san ni mu bi wo de me duru konkon so ade me hwehwe sika se da bi da sika se hwe japade kakra metimi fa ya me de agu me sen mu men ma wo be ka ho na sika ni bre wo fa bia na me ye ne den nya ade ya wo be komu sika amfa no Kron mani nyina beto da bisese obi amfa no omu nsuo befa omu afa omu nsuo di omu kokko edan ibu enkora ayemwa bibia se wokro ni da bisese save asase bia ni ho echi ni funu ena sansan kroma o se ba bi obewu bia yensie no enti sa na tie dia ewuo beto ni dua ni nkomu ho a emfa ne nko ote wo nsuo ya bona akora ene nsuo ne so yira na yiri kosoro ohwa wo twen ni wo ene wo hunu se susan bi ba na nipa wotim no wonim ne wokuro ni mu da nipa na wotim no so sa atade fita onim ne da ene wo hunu se da bi wonwa menim wo me fi pamfo me kromofo mpo antimi amfa me sa nipa yi de me kasa me tiem afre na din be mpo na me de frɛ no fi se me hu ne kuro mu da bi kra wono so kro nsu afa ne sa na one nam no abepia timi mfrɛ no na wowura ne de ba ne hyɛn ne ba na eba na ebedua ne nso adabi sesesi so no so ehwa na obai na obo ne din dabi sese wo so wura osisi bese yenko se owura me ni moda enso de me dan kɔ ma yemmo nyina krom nyina enso de kɔ omu me ni mo omu me fi pamfo omu anfi mi na wo de ehine wo de me kɔ ose bese me fa nkosi konkoso dabi sese siye ohuri no tena senim omu ni nkomo bia ode ne kɔ enso me kasa nyina enso na ne enyan njae akora eno mo furu koduru konkonso no mo duru ya dabi sese huru si no ahunu se ni kuro mafo ni su ye majapade ye me nanchie ye me dan me ma ye de na me ya fe na me be sha abraba ase e de na me ya de na me die afei dan ma nyama honya de na me nya nyina me wodefo me sikani me awre chechere me anije be de me anije nyina asa owura ne hwe da bi sasadin na ne nkofo su wo ponkon ne so wonom e no se da bi wadwuma wo be ye na sase so nyina ne so abakatua minim oda hura wo boy na atima gi nipadom ye nyina omugu konko so no gi sika botoi eye maako nan gi osofa ko sabrabo ase fa ne ko sabrabo ase ewo mu se won konfo yi o mo japade nyina firi o mu se wo defo wo mu ntam ya wa wukuta sika kokko yi ti fa ko sabrabo ase da bi se so wura mi hunu bi da me ba me wi asime senka ne na nko be ka sika 10 cedi kura no e bi nka me nsada no mama mi sika boto sei ma ye odefo awie ne mo mbo udi nkyere me na me duru ne abusa me amati ma kyere sika na bose aka se nipa asomasi ena de me sika ma e sika yi ma me o se ehun hia de hia ne wuduma son a obeye na asase yi so ene so aba mfaso wa amoni din akora otuna asen ni mu awo kɔ no atade fita na ese no na ya kyerɛ time emre time emre wona da bi sɛ tie mu de ni nsa gu so se ajamre
wunie mi sona meti wudin se emre bi beba mame emre bi beba ewo mu ses no da bone kra ne so no da papa nso de eso no akokọ kra ene so no brekuo nso de ene na memraba mi mpanyin fie yi mu ebranka mi be wu yi mu ene na memraba enti DJ emra ya de hu hia wo bia awosin gu agumi awosin agumi papa nana wama awosin agumi firi mitiri so besi mi na ase asem a wo kan yi na kire se asem no a wo kan nyina emu aba ne se nipa wote hɔ a wo mmere ebi mu din ni nwoma mu asɔre nwoma mu na memra wonya Sunday me kwa adwuma Friday mintimi nkɔ bosom so mintimi mfre nyame mpre num da koro emre enso yemfa yemre no nyɛ hwe yemfa yemre no enye bibia ebeboa ye ne kai hunu sɛ dabi sese omre beba na anya mre pa ebeye omre bone nana medase nana wadama num nsuo kakra jinsuo kakra ne num emo wabo nsuo ibidie nana ansa ne be hyase ma me nso me mfa we ma we wonsa sa ne ye no efiri dada mu nyina wo de ba na me nso me dia ba kwa mfa to nana de tie ni akorafo mienu na wonom eton ade na wonom no omto ade no wopanyin ni eto na ade pa kuma no nso ne eto na ade na kuma no hweda bia se de esi bi to panyin na ade no a na akoda ne abufuo ene se mempraduasa akutiabo na baabi a akorafo eto ade ne obodamfo bi anana no oba hɔ a na wobesere wonom aduane na bodamfo yi ba okokuma ne hɔ a kuma ne time ye ne sa atantade wohunu no a no afa aba eda wamfa aba no na kyesese bench bi kura ne siwa na opeso ode bono na wo hese de bodamfo na si bia ye ne ho a ampa na di se kuma ne ye den epam no wo pam no wie no okọ panyin ne ho a panyin ni nya ntoboase na wafa ade watemu ni bi edi ama no wodi wie a wamane kapre bi se eye kakra ne sukom de no na se wo bedi bibia wo de ato na bodam ni no okọ nana ade etu aso a na ekọ ba afe nana obi ehu de akwate ba hira homa mu dakuru bi bodam ni pieye opie ya enkuntunkum agu asono no nya asem ketwa eniema a wachekere emu nosogo ene sono oduru ha dan wodi kan ko panyin ne ho ti panyin ne hunu nkuntunkum agu na sono no a ena wedi ane bufu ye no adam nko anam je abodamfo owura firi akọ ene ye dan de bi wono de ye bodamfo no ba chere se de ne kuma ne de ye no pamo bodamfo yi bodamfo no wopam na no aba wopam ne sa mprensa nana na de etoso emprensa ene kuma no bodam ni yeso wako ne kuma no wo frɛ ye frɛ ne san bodam ni no ene wo se bra ade a wonye bi da no afi wonu mo ho nyina na eyi wonu mo nwa se na ma mi de na de no wo yi ka wona wo tan ne pa wona nka tan no na de e ba ne san ena sebe mpraduasa wo frɛ bodam ni se ye frɛ ne san wo mrai wo mra me ye dan wo ye no na wo ka kire ne se maami yi wadama menie me ye somin ene me de chew ye ntomago no ena bodam ni ne kire ye frɛ ne san okuma no o ka kire bodam ni se na sebe mpraduasa bodam ni won tomago ni wonkuntunkum ago ne wedie me de ye den wanyo obi amfa nche no na me go de brem me na de brem me de mamu aduane se dia gina dina konafa wontuma go sam ne ko bodam ni se wo ye dan me de chew me de si wo me de mawo o ma bodam ni na aduane di wie ye o de ma ni di wie ya na bodam ni nso ja ne ma no e di si ho nana maami apon no nsia bra wo ko o jaade ne ho tomago ni nyina wo ja ne ho no baby ade chen ya wo ko ye a wo ba be hye ne ma no no hu ni san tomago no eda so no se da bi mebie ntomago mu mahwe afedi nana okobie mu a kukuo na hye ntomago mfimfini a sika akọ na aye mu ma ho no so onwum mu
adiamani na so mensaka adiamani na so mensaka enu nti woto nwuni na panyini no so na de asomasi wo dwini hu se de anu wanya ampa we bopini ho a na kire se sika akọ ene saada no papa we anu wa ye bodam ni ntinka bodam ni de ye den ede beda na se na hwe se dakoro pa botere a wanyanti sika akọ bebre aye den ahwere no na asema american ni american nyina ne se ubetimi anya wo bi ho abotere emfie bedu na emum wanhwe yi a ne mfie du akiri no wode ade bi be ye wade bi ahin so wanya abotere wade papa bi be den ebehwere sade kuma no ma bodam ni na aduane di saafe ma dakoro pe wode hwere ye frɛ ne sen na ade no enu nti nana de me nso me kan atwa nyina ne se ewiase abotere ewie nkonimdie akora de wo kan ekoso wo afie mu ekoso wo monten so omo hwe mpanyimfo wo dem mo hwe nananom mo te ahemfie se ne ne mpanyimfo tetetete wo fie no enye fedi agoro we yensem a ekoso enye fedi agoro kora nokwasempa obi no maame no wo mamma enso ba kokora ante ne nchen enko wiase na japade nyina kodi abonten nokwasem afei wo se maame ahweme ena mpapa yesi no oboso bo de se adum ni adan enti ne yenhwe ne ye ne mfa futo medasi akura na kato ani tie makata ate dia ma hunu se sabe mpredu ya sese ahoma tenten ena sabe ati kokko bini no kwasempa no aka ne panyimfo se etire ohwe kotije nya de ehye ne che na se ye friend se aketechua se woni animonyam nti no so de a da bia wo sha ba se DJ ekwantimfie afritua anko wa henhan na yensa kokoromutie ho nso emfa mopo na po aye di kokoromutie abode wo ye de nsate asane na yese akwada ohwe ye wonu no obehunu nyame a obi anu ha wo kira akwada nyame DJ krasem na obekan akora odi abodwode akora som akoro ne di abodwode medi matena dufochie so medi bofre na ma no afọ meto afọ manimonyam ene de ehene na DJ se kotoko otu kwan na sa pese de ne baaje a we nya paadi o mu ye nuafo na dufochie so da nsuom te se de edane da nkyam wenye yie anansi kokroko ne bantakuma so otu obumfu mpaadi o sonson beton sakira mu se chawa anansi kokroko so onim ne da bebia nenso ntakuma kro na bumfu mpaadi o sonson befi efom se kinkoni e ma ne mopiafo anansi se ne bapanyine ne ntakuma Etiefo said America mene your friend say na ye shia chese ye di enkomo enye asemketu akra so si asema making e ma bu mfusan se me ankasa ene metufuo fu onua tie masem sanse miada ena metufuo nana yesi etufu no wanti a okwanti ade kwanti ade no kwasempa tufu no wanti a yesi nwansana nso a sebe producer wo se na so de no wodi funu akide ne kwa amenem no kwasem afutu de ye e wo se ofa ahomache nkomodie DJ mpanyifo se manum kankan sabi so to bo ase na wuti a afutu bebre ne wom ahomache nkomodie e manum kankan na so to bo ase ti a afutu bebre na ne wom no kwasempa no kwasempa nana enade ne yesua DJ ade ya ba kokora ne se akora waye bibi ukun ho aye ade baako ana ade bia ma obi na wanya yeye wo so ufiri wakoma mu se me ya ade ama akorai me ya ade ama papai me ya ade ama maami oheni na wanya ayeye e wo so akora ya pa kwasem ya ade di nka me firi makoma mu empanyimfo ka asem bi se ade bi wo body ase body aye di ya tena kura ase da no ade bi wo body ase ya na ye tuntum ebi sakwaduto ten DJ onim ne de ana frana ku ana ana frana ku akura wacho asa me bana me yira obia na wasa be sikwema na baby aye free ban na wacho na yesu ade o meti won se me ka chiro se wo chese yenyi kumase a metena ye nto nchen akurate ase no wodi michi nipa nanso na ye ma kwan pe wo ye me dem mekwa akura ase eno na na ye mpe mekwa me na adwo amponsa ne akosi ene na amafo eno na ye mpe no tina na wadama meti ye mitri di abobew
No kwasem pa. Ana frana ku wonidi. We ubisa ni pattern ba ko ne be hunidi. Nana mesi anwa kura nipa ba ko kura hu. Ana frana ku ya ade a yayi ni bonia ya ache. No kwasem. Ene na me be ka nanum asam akere. Yayi ni bonia ya ache. Ana frana ku wo honom manipa. Die tie ni emre bi na odasani ko odafu. Odo ne body fu kama. Ene odo ne foforo kama. Dua ne ntoso de ne bibia. Na obewie no obehu na ayemwa ba bedi na duane no. Body na bo ayesu otwa no. Behu se mfrema be konkon body no. Abebo no na ate ahwe omra na odwan awe. Omra na aponche awe. Omra na owu abewe. Omra na sei. Body nti untimi nya bibia amoa me wa abra mafirafuo yi mu akọ. Ena body e fa na ho adwene se da bi. Yebu ni din dodo. Ti wono abepe ne ho awuduro. A obeme na dikan wo na duaba na nimu. Na se aboa bi a enya odasani ye na adwene se wo ba bedi a. Akum no. Odikan wa asamado. Ana fra na ku boa nipa. Se wo bobo de ho ban ama nipa. Adi. Enti obehu kwadu ansa na kwadu no nko hu ni dua anase na duane na obedi no. Na fra na ku na dikan awro ten. Odi suma aboa bia opese obedi kwadu no efidie. Fi se opese obeto maduane de adikan di we. Uninwie no na wodu asamado. Wowu. Eti ana fra na ku ho no. Na de tie ni bode bia na fra na ku so no. Bode ne bo akese. No kwasem. Kwadu bia na fra na ku so no. Kwadu ne bo akese. Eya ewuduro ni nyina chiri no. Etwe nsuo firi kwadu duanim. Anasa bode duanim. Eba anafra na kunim. Na etwe nsuo ne duru na duaba ne honom na etima mu maduane. Enti se kwadu ni mma ne benya aduane adi agesa anafra na ku atwe nsuo afiri kwadu duanim. Eba ni mu ebi duru a wanya bia hede afa wonumu. Enti emma kwadu na aduane ama bode na aduane. Ama bode na bo akese. Na anafra na ku hwedi a wadasani hunti na mebebo ho. Odasani baefu mu no ni dwan abere anafra na kono na odwan awu. Na ponche abere. Odasani se body na sa na wote. Obi am se pa wudro bi kum mu ahodo mbefri nnu amonten so ababa mpatu premo mu bedi wo kokko ne ade ade. Afede mayemu na ode wani asi omu so awuku omu. Afi body se na dasani dia pa na menyema no a ebeso nani. Menso ana mekoto nsafra na fra na ku se o mesense aduane ya sese be ya wo dasani u ba twa na fra na ku no totone na di waduane ye dai ekofie ena de ese yi meboni aye ana fra na ku hwe a ontime ne bode so nsena fikromu fi se ye bobode din dodo ena ma na fra na ku a o ma ne bae enti ana fra na ku hu se da bi ese wo twe ne ho wo bode ase se be ya wo dasani dwan betimi awo se ne wo pe ama no Odwan be wi ana na yemu awu ni nyinsen na asai aponche be wi ana ni nyinsen asai enti panyimfo ka asem bi se anafra na ku metwe me ho bode ase na dwan atimi awo ahrasa enti anafra na ku anu no ho wo dwumadi a obedia moda sani ne ho ya nyina ye besi ne enti esa nko ne bode nyini bom so so wuja bode anafra na ku anafra na ku Chuhu mami dwan ntimi wa hona sanne kwadwofo su dia bonyo chuhu na mi dwan ntimi wa hina sanne anafra na ku chuhu mami dwan ntimi enwa hina sa no kwasem bonia ya yi no enam papa ya no ye me no mi no wokuani wa na obebom so bo sa me mama ho kwan dodo ma ye mo abewe bode no wa bre ho wado ase aye sei afa mi ama kope ma no aduro sa me ma kwan ma aboa bia emfa manimu nye fom biem ti aboa bia obedi kan abewe me bode no won na fra na ku nansa na wo wiwi a wawu na wo dasani watimi aba be nya bode na duane na yeden acha kofia kodi na na die ma ye yie ne enti ana fra na ku ya bono ya toto na se ache na me da se na so boduam bonia yesemi a wo kan ya na aboa bi efre na obidi pantampram na so no obidi pantampram ne pa ayo aboa ya wo ntosi mu wonya ado no kwasam na obidi pantampram se na me ye denie ene ye di misrade a ye nweme na mu obiri pantampram wa woni mo obiri pantampram titiru ne waye bia abekwan bekwan ana waye nkatekwan no kwasem wonhwe no enkwan ne mene no
na ye friend say aboa tuntum ase tuntum keten na tetankwan nani na na dasani hunu ade wo ye ne say wode nkwantre na wode asa saa aboa no waye den no ato agu no wadi nkwan no na nanso na ne wura firi say aboa ne sa ade adi ka fra nkwan na sana uyi sabe ne ntete na ato agu aboa akro na di enu nti obiri pantampram say obiri pantampram say na me ye dasani denie eni yedi me sade a yanweme namyi na na de atie nie ene nipa bebre yesi obi a pesa be mpraduasa bakwase agoro no mpena wo nipa bebre nya wo mfaso nipa bebre pe wasem ejina sabe mpraduasa kwase abu a wo munya wo ho ene eniema nkitinkiti bia wo munya na mom ukomu pa wo mpe wasem sike sho botom ti na ayonkofo pe wasem ye yi usika si nchane a na wo ni paduane ye mpe wasem nana ye yi sabe onwumanimu a wonim nokwasem na wo a wo de bua party nokwasem na wo eno de ye me pe wasem na emo ni padua party ye mpe wo party no dabi enu nti nipa bebre na sabe mpadua sa ya fie so obiri pantampram ye di asade ye na nso anwie nam na ye sua de akoye sa aboba se sabe mpadua sa oto obu ase a wonkakra de mede menya ama woda na emom ye wadwen se da bia menya taku sempo ade ma enu nti wo be pa me mu apesika kese afiri me mu a wo be pa me mu a we no ahun se bibia ni mu wakume kwa nokwasem sanete nokwasem akora obri pentampram asem a wo kan wakan sem bebra kire ya ye futusem na na asem areho obri pentampram se media me nam de wonwe nenso me sa ade de obidi enam se wakotete ntosa afrafuom wakotete nyaado afrafuom obri pantampram baabi a wote ne ntosi ni nyaado animu na owura nyaado animu a dwumadi a wodi ni se wotwe nyaado ane de na wode afra wono ankasa ne moja na adore saade na wotim to no ote apem so ote saade mabo wote saade mu obri pantampram na wakofa nyaado anaba na wabeno ano ubehu se watwi uchi na betepe na aboa na pie opie ya na wode wonsa iji aboa no na wato achene saade na wotimu no aka aduane nim nkwasem ye nini nam enso ye ni saade ije uni akra unim ze wo fa beti masi dan ye waja honom na okwa abrochire edan nya wo de a o se akra hweso mame wo fa ne dan ntimi me ye wo de ada nanso wudi tutimi didi ho utimi didi ho de mahan bi na oye eban ne nya wo de o so didi ho onkwa abrochire dan so wote ha boga benie say obi papa obi timi de obi din edidi obi din ho papa ne asomasi o ene monye say na chase wo hu say obiri pantrampram no ne nam de wonya nwe ne so ne sa ade de obere eja sam keto a abusiafo aha eye kesben na sade ewunim no eye nkwankwan nu ase na wutie no na emom nya nkwankwan nu ehunu nkwankwan nu ase nya wolu nya nkwankwan nu ehu mame nkwa asante mampo na menche ofamu akwata sabere woni wadwuma efo nyina mabɔ ademu amutie woni agema mo oyire no ma mutie na afi nso mekɔ south akokora abrante obu adum bema ono nso sabere ono nso agebra wutie nana etoda kasa ye kasa yi etoda wo kasa otimi se kasa die makani yi so kasa bi o ha na chese wan kan yi kura na kasa de hin bi na anase ebe de hin bi na toda yebu a ye de ehunu se yebu de aposo ye ho nanso na wunkom no na ne nkyerase ye na ntesa bi ti se ye se kokosa chi se wono no se bempraduasa wo suro ni penti na da bia won pese obedidi fie na wodidi sum na so nanso na ye se kokosa chi wotwa ye ntoro bebre edi entia kokosa chi atwa ye ntoro akra kokosa chi uko mwadoma mu a ono ne ye frɛ na busuya panyini ono ne mwadoma mu nyina ntakrabo mu abusuya panyini enti mpanyifo se kokosachi wanya atea nyi ankyere won na nya bra wahu namfuno oni matea yi fisa busuya panyini su no ewo ni mu buni chachaw mu wotutu ne ntoma eto obere bi entakrabo nyina ayo madwene se omudo mu nsa beye bibi enti mo ni bi kura fa tu kwan kwasu oja ekosua ade abaso foforo
oh we abaso me kosua se beye mensa no dwuma we timi kosua mesin adwuma me kosua carpenter adwuma me kosua we emo ne bi kosua e ma abo a ye frɛ no ye frɛ kwa da bi ya e kosua asofodie nyina ono ne takrabo odi kan ode brofodin e ba akanman mu ye frɛ ni David kwa da bi ye frɛ ni David ayo ono ne abo obokro no wia na o sa de akere ono oye abo papa na ye ne one ye sansafa ade o de kere no ono nko ye de ne baba ono ye de ne baba ono na obokro no ana o de akere o samna ni o mafa o de be kwa anwan akopem se obehu se he kwa da bi na de kwa samna ne ko no na o hu se ne kro no o de asofodi ayeden e de abata ho abo achim kosi ekosua dan sie enti ntakrabo na obi ani woni mu dan si cha achim abo apatu pre kosua anwom to obi ani ho ane ne e de cha apatu pre e ba no nto mu a oni ayiye pa enti mu ana o manfo mu nsa nkosua hwe no o ma ehunu bibi aye ba ko ne kokosachi opete enti ehwe okokosachi ya wose se kokosachi ya wo hu aha ne amono ne nsem ne nso no so mu na ta nani ase kura na ohu no wate fi so wo ya busua panyini nti asem bia se obebo na mane enti ne se o wo hu aha ne amono ne nyese wote ana wo hu amono ne da bi asem bia se okobo na mane ono ne abusua panyini kokosachi no ena akura eto obra bi kokosachi amfane nsa anya adwuma bia nam na busua panyini sem nti emo ne nyina ya bibi dakro na kokosachi nya yie onya yie ne no hwe ada bi kokosachi asew da fom wo ye den pa na okase wonkutimi enkoye na ase wayi ena okọ akwada bi ho fisa sa abra na asofodie nti akwada bi ayede wonya ne ho ena okọ no se minia mame ntoma mame mpaboa na mame nkawa metimi di akọ ayie na se akoye ma ase ayi me ba me de bebrel kwankwa da bi hwe din wo se nyanya me pa me de mani ato nanimu a kanya de a me de niema wabusa nyina bema wo fi se wonye nipa ye ma wade yesi wabusua panyin won sanka wonan nka onko ba bia wabɔ ho asafo hene na manfo nsam ehu hia nko na wode enna meji wuye kina meji wuwe abusua panyin baako onfa ho san nye hwe ne kwa san ka me ma hwe ne nso so me de manu ato nyame anim je niema ne ko ayo ene kokosachi je niema no ene ode ko ayi ene ayi na se bra behwe kokosachi watutu ntoma enye fedi agro wo hye ne chaacha wi akaso kama na wo hwe ne ho agudi ehsese ne nsa agudi ededa ne nan a wo de yense yie na enye agro aboa bia ne wo ni ma atea yi chen kokosachi enti mpanyifo se ekura sumina ni so no na ekura kokosachi nyi so no ena omusumina age omunsem asem amekan ba yi ni nyina no kokosachi awie ni ko na wie ye na nipa bonfo bi atima wie kokosachi agudie na okoje free anene ho no akora asempa na meka no ayie ni ko na wie ye no na nipa bonfo atima wie agudie na eda kokosachi komu eda ne nsa so eda ne nase na enye ne dia no de okobo mokwa no na nipa bi atima wie me eda ekofie enye me dia kokosachi tu na ni a oni ni krom oni ni fie na ase ye no okwakoye enti se wanhwehwe ade na nkomo anene se pe e de asema ba ayo ena wo se o sha ase se wo toto nani ohun ba bi a bola bi gu a na akoba ba mu ohun se bola bi gu ha na akoba ba mu enti nani ba ne ho so anwumre no na ema na twe aye na se ne ema nyina kogu sumina so akogu border so enti ehse obu nani gu ne ema so na okosumina so na okohwehwe na so okona wa ehun mpo a ebia na nene abeto no wosumina so na wakasa nene agudi a wode maame no ayera anene behu ne mambo se sumina so de enyera ya mpa nka unyina sumina so bese ne kofi me de achew kokosachi ma na ho so ni nwura na ye de akogu sumina so no osokoi no sha ase se wo tutum wo baaba mu wa sesa wa hu agudie no ehwa na ne ba ye no se kokosachi magudie ne wo ye no se no ntikura na megina sumina yiso e aye ne ba na wie ye menhu misusu se abeka sumina so no se kwan kwa wo befa so a ubenya magudie dia beto ba bi eda no mejema de o kai se na me pese me de be ma wo kwadwofo tesew abusua panyini nti o pese wo be ye hwe na wo bejema de a wo befa nyansa kwan so abeka kire me sa ayera wo bo o de beba enda kokosachi da so si sumina so bezine enya ne ho a enya nipa akono ne sa wo si sumina so hwe oba kan ma mu a enuane a ye di ne ayemo a ye we no ebi ne nwa
ebi ne achechede nkoto ebi ne nkoto saa mo yi nyina no ba bi omudidi mpanyimfo se okosie wu ni sabi na se wu hu nwa wo kwan mu afa fi se den a obafia obeden obedidi e kire se nwa yete bi won samampom no kwasem nwa yete bi wasu sumina so nwa yete bi obora so enti wo nya wo ho a enye yakono ne se udidi obora so nemo mokwa a wo koboye ani akwadworo won sanka won nanka na akɔwie wusumina so ebi ikoso wo ye mantemu no kwasem obi wo dibire bi sisi ye yesi obi ahenkwa yesi obi hene yesi obi abusua panyini obi anya position bi sisi ye wagege dem ne nsanka hwe ne nanka hwe onya hwe na de omre bi beba ahwe ade ebehia won obi dia wade abɔ no ho safo hene me de menya ware dia me de menya adwuma ma dia metima ya aboa ne se me wo ama ho enti ne nsa enko wiase bi no bia na akɔ wie wo bɔne no kwasem enti kokose chehwe no wantwa ya ntoro anka ankyerɛ se o mempese me ho bɛyɛ odasani akɔno enti me kodidi bora so wana ka kyerɛ ho enke anwe nwada no kwasem anwe akyechede da emu aka nke anwe bi da enti nya ho ho anye yakɔno ne se ukodidi sumina so na emom no eye wo mokwa asem na akɔ wie awose na wapanyi bi ne ne yere no omo kanama akese bi anana no omo ato kanama ni din sa abotere na sa kanama ya ye kan kanama ebu apapa ne ne yiri yi pa edinti ameka sa asem ye ne nipa ye nya abotere ye ti asem ne ne afiti preko ne pese ye tu ho anamo akire wo hunu sa asem no anya no kure no sa tam se ne yonku bi no obeye ne bone na waye na wie na enne nam abotere so mankofo bebiri dem abotere obi anya nti otua ka bi a wontimi abotere obi anya nti sa abre wo hyefom ne na abotere obi anya nti sa abre ne na ba akɔ hwewiem no kwasem pa na e wo ji ha no kwasem na panyi ne yere de no omo ye ne se wo ma wukuma na eba se wo mo kɔ afuo mu a wo mo ba akwada aketo na omo de na to ba ma so ne kanama ne da akwada ne nkyɛn no wo wen akwada no kwasem na kanama ne bewe akwada na akɔpem se papa ne yiri be fie afuo mu a won beba na wo mo ba na yi wo mo nwanwa se mantam wo di obi a bo kanama na ba so se na kanama na timi hwɛ akwada ma mo kɔ afuo mu ba na fie ya meken so papa ne yire na papa ne maame wa ya abere wa poso a wo hye dan mu eno nti se ba se awofu emienu gya akoda ho no daba ma so ne kanama na ewe na abere wa no so de ni abetete tokurum na wo hwede ekoso na che se kanama na ho ye ne nwanwa na dakudu bi papa yi ene ne yire gya akoda ho koye koda baba daba ma so ani hunu se wasibo bi ato abafie ho wasibai ba afu oba abekire kanama na we ne kanama ne se ha ehne ne ha mempene ho ne kanama ne sebo ne disisi ani na kire se enya asam keto pirepira wonom ho na aberwa na mpeso obekasa sanse se wasibo ne ti aberwa ne kasa wo dem ho pe anhwa no akotoa na kwa akɔwe aberwa no ti aberwa ne tempumanum din na kire se de kanama ne ye no na ne ho ye ne nwanwa nana de eye ne se sebo no hwa wantimi anche akoda no a wo ma pirepira na krama na pirepira sebo no wo sa da nani ekowurem na de krama ye nie wo de na no fa akoda ne de ne kosie pata so beda adi ho hwe se sebo be sa ba biem na we de oba biem akoda ne ho ne nimi mungamu nokwasem nana krama ida hwa sebo na ama eduru anwumre ni wura iba fie a won kohwa ni bɛn na ba ma so emoja nso na ayefie o me inu wose na me kana me sa na otie nti watimi a kyere me ba akoda kuma yare da bi ene yes wa kyere me ba are dia ene wo nso me ne wonsini fia nana ya frene say bofo ma ni tuosuo kana ma so ten wanya botre wakum kana ma no wanya botre nana aberwa ne ti tuo ne nka no wose dia yeme eja emse jabere ya friend say sebo na asan ba wasan ba gi nani suo ya na nana akwara ne ti tuo ne nka no nso tea mu opata ne so ena papa ne dimirika ko opata ne so onko a ne bai ena hye pata yi so ne ho frenchim enu oyi no wase maame mete se wo se sebo na asan ba na adade na ekoso no wase okọ ya sebo bi ba betu fsifia ne ya nhia kana ma ya enka sebo na kire wo banawe nana bofo de gira one ni suo ni se ya na enama botira wanya ntino sa atam wakum krama no okofa krama ne ba bibia esa ba enye yie enu nti de ya ne yes ye ne se etoda ade ebu wo ha obeti ni sesi a se unya abotre
na wo twɛn kakra ebia na asɛm na nkasa mu nokora ne yɛden ɛwɔ hɔ ne so sambotra wa anya nti no na ade akwa akodi obi mɔne mpanyimfo se sa asɛm ba na se yedi asɛm na asɛm tu agina na sa asɛm ma ya yemu asɛm sa asɛm ba na si etu agina na asɛm ma ya yemu asɛm nana wada ma yɛmfa afrɛfo ne kakra na yɛmfa wɔnom enwuro namnim sɛ dwumadie we die ɛnya den yɛfɛ tɔ so mienu yɛde bɛba asɛm a yɛka ma abu mfusanse ankasa ɛne yɛbɛtu fuo bɔmmɔden na frɛ na nso bra kwankwan nua yɛase 0551 599 933 0551 599 933 sana 0551 444 933 0551 599 933 0551 444 933 wadama na nhoma me di adwuma ne 0551 599 933 0551 599 933 wasi asɛm wa me kan ma abu mfusanse yankasa ne yɛbɛtena ha yɛbɛtu fo megidi sɛ ne kwankwan nua yɛase wasua bibi di bi ato tirim adi bi ato kotodwem ama bibia nso ayɛ kama futufuo ono ena ahyia ha mene no edi enkomo na na se tu oni DJKA akora ena ahyia ye bon komo ma me nkwa ahoma no so na ye ntwetwe nkomo hello wentimi anyina so 0551 599 933 ofre baswa na ya bon komo hello akora udini baby akasa free akora wo fa bio patrol and service ayo wadama yanku ya ni mu akora ze bere ruzeja ya kwa bibitie atadem na de odi be ko bu kwa di jaje ayi ni me machine ku ba asa ana maja mi ti wa mp3 mu na boga mu na ya wo akwa waka samba na mama wu se etere bi e kan bro fa me chado ka mo o ka kemis na me tia sisa we tia ni wa tada pint so mu ti ta je ma wu ni se enya de she nya ni miska ana yesa ka bibi say you cannot judge a book by its cover book bi o wa e ho nye fe be mu nsem no she nkran e mu nsem ne boa o tie bodam ya de o ni ya onya botre but imagine say ti afra o no we pakika ana se Mr. Pamela se be pakika ana odi ntuma go kra ma anu a se ko baka say eh Mr. kat ntuma go die me we ni bẹ́ẹ̀ náà mi sẹ́ dẹ́bi pẹ́ náà bọ́ dẹ̀mu ntì nọ nígbà bọ́ dẹ́mu ìdíyẹ ní ntúmọ̀ ọ̀gbọ́n kúrẹ́ mu bọ́n nukura egu wa nukura no etu nìyàmì ẹ̀sìn náà wọ̀ ní mi yẹ ní ẹ̀sìn ntúmọ̀ ọ̀gbọ́n mu nọ ẹ̀fọn bò nti èmi dẹ̀ di Amẹ́ríkà nyinaa ni sẹ́ abotire ewie ma nkunimdie ẹ̀nyẹ́ mìíràn bi a na ẹ̀sẹ̀ obi bá yẹn pamopam no obi wọ ọba wọn nkyɛn no biribi kura wọn wọn de bɔbɔ wọn ban because mpempin no sɛ ɔfa Dr. Mensah ɛkɔ adum wɔ no na ɔmo pɔn na adwo abɔdanfo na dɛn mu wɔ abɔdanfo na ɔmo dɛn mu ɔmo yɛ wɔteman fɔnfɔ na ɔba wɔn anadwo no ɛna sɛ bɔdan mi bi da wɔn ti no ɔntimi baada ɔbɛ pam na fi store n'anim sɛ tim bɛbu store n'anim akɔnyami nhyira wo ɛne afutu a de ama yɛ pato masua di mu Mida se Patrol Laundry Services me wofa ase ene ono efre ye no wonsu betumi afre na so waba so hello yeah hello Obanyudi ni baby akasa free yes I'm na wada ma ya ma wone so kakra ma ye tie o na ye make me afane say obofo na wa nya no be amaka ma no and I'm from my intimate I would say Eda se nyankompo nhyira wo se onso ofre na oba kwankwanu ya ase sa na tie kwankwanu ya ase ne ye wono enya kwankwanu ye hu no hello EJKA wadama eduru sabre ya mesi edin ni ya akora aha wanhwe na akora akoyi wafiri so akora futufuo wadama yintio da so kwenin watch dog kokobla ni o be papa ya woni ni din komo awon be ni aje na wie pa o DJK wa so na be ye akora me pa e boni se emle na so na krinkin to cran
DJ KA betrans and empire. O ha dwene mesi DJ KA no eduru ya wada se ya mepa akora waka medical mabo kokko wudi DJ KA ayo eduru ya wada edini ya akora wadama edo hello wana mne na twetwe nkomo yi akora o adna listener ba ko pe o bo ase do na krem kete men ayo bedase mamintiwe akora o de bia ye chiu program o ma ye futem ne ofituma efa betre hu ama awasi yes pa na egumi abetre ayadia ye ehia pa wa sese ba bi ni pabla bum se enipa wo ho a obenya abetre se wo nya abetre a obafere ono ma bibiri enne ma abofo yi abetre a wo nya nti afere kramai akura nya minchirawo yo medase minia nyankompon enhira opa sai onso ofre eba so mame emfa we nso ewa ha hello eba jodi ni baby aka sefre eba so mi dire na ya adefa eka sefre pa first wo accurate yo mi wo fa se wadama mi entie we ewie yafra waka yensem pa na me nhiramu na da bia mo fama yesa na yensem fa bi enti ye hofu ayo fa boye bra ayo medase nyankompo nhirawo se wonso wetimi afre na wabaso ma me mfa we nso wa hai hello obanyu di ni baby aka sefre akura mi dina na rendo mi ka sefre ofin so buase ayo wadama mi entie we akura kwanka de binonu so ye adwuma obewu ana eno ne kokosachi o kokosachi mumu alright ai me de tu mlantie na fu pa fe adwuma esia eso won fa so ntie wase nyina yekoso ni esia bibi firi ne ma ahoro amode ma ye no so emu yada ma se pa me da se nyankompo nhirawo futufo di enti na hwe a kokosanchi wamfa ne nsa anya adwuma ejina dibre na yede ma no so dibre na yede ma no wo de toto dada setre obi wo ha dibre bi bedi ne nsa ebe kan nsa wonwe ne tumpo no yi mframa debi onwe ne kyena asem ayo hello ba jodi ni baby aka sefre ba te ye frema ofasiru ofasiru aguna sama yo ofasiru na aguna sama fo obi anwo ye de na me adum obi anwo ye wadama yaje bre ye tie wo me fi ana frena kunu ana mo ka ho asem no ewo body ewo ase anase ewo soro e kan se adofo bonyum bi o fi ana frena ku e so do fi bodo ba abati no da ma ahinata ayo so mi guza ewo soro ana ewo form yo nana wadama yo eni die mu okase sore body na se a enye ase na esi asase so no no woka abu ni trase body na aduane aba no eho na ehu anafra na ko no enti aduane no so bae no so si ni trase enti de wo aduane na se no eno na ye ka ho asem no enye de esi asase so ayo aha body na aduane na ba no ade nketenkete ntuntuntuntum na e wa ase no eno na ye fra na anafra na ko no yo hello me ba jodi ni baby aka sefre Pacho ye fam Bismarck because free among us. Bismarck yetie o. Pacho obofo ide konya abutre pa wanya abutre ide asemu. Seja otina ni na wayewi medamase ene aputo ya modemai. Yenso yeda se nyankompo nhira se wonso ofre na oba so mame emfa we na de afrefo no nyasem kitu hello akra kojadu akra ma ho majusu akra me dia ni kusi obitin so frame chiki ni free dum yo wadama yetie o akra ma wo se gumewie nka bi fanka wabotra se mo akai no ene dum bia me di ho fo enu a ekenya me nko a ye kaka kire dum ka me twese kai na me kaka me baba tie 50 bi mu na ba bia mi ji na ho no accident influence can si ho
na abobo ya driver bi wagina hono pɛ ne ho no wosi nipa ate se me ka ko me nka nsa benkum a ka bi be ba be hwe se me die ni mu ama ha wi ade be sie ne papa enti na eja mabufuo ma me twese kan bi kasa che me se me nyai na me nyai enti no awie wahye makoma mu kena na me nhyiraw ani dwumadie pa yidi ma edase pa nyame nhyiraw kusi wadama onsa sabre kusi nka sabre nya ne se wafra kasa fidie so awo kasa yo enka onyina hanga enka sabre nka onyina ha ba bia yebeja umpo a enuro na ka wabɔ no enye fidie na nya asɛm keto a ukohia obi nso asɛbe mpradu asa wonfa asɛm ncha wo ye den wonfa nso ncha woda saa na wi asete nti abotra de etutu me popa hello obanyu di ni ba bia kasa free the frame greet my kasa free adumanu market yo wada ma mpacho ye tie o akura ene de motu ye fopa o na kokoseti ono ti di fitie no free titi o de ma ko abo ni nyina no wa ye no ho no de kokotako no ye insan kan na yenka ni na yenka didi obi be no di ti ye da se fa so wati ofu ne da baba enso meda se pa se onso watie bibia yemfa frɛ